Memo akwaba bedroom health tips na ocean. Medi de afia amankwa tamaklosa na ye no 5 minutes. Dwada de kosi fia dan tie bia dwada no wante benada ukwada. Ye toa so enenso de ama halitosis. Ho asam na ye ken enum nka. Enye ne se wutwutwu senko according to dog enye no nko na kire se onum bon. Yareɛ bi ehun sunsun so etimi jawo enum nka. Ye ne Dr. Duboaten ya na dwumako ye Endpoint Homeopathic Clinic. Ene edi nkomo na wotwe mo wo nso na so yasene me nya adokotafo bi ti so no na nursefo no wo di nkomo e wa pomodi mu ti wo frɛ no na yare bia nko ade wo de frɛ no fa no personal doctor so wontumi a o me dada obeka kiro ti na wotwe mo na ne edi nkomo afa halitosis ho dog ye na se asede nya me dia ye signs and symptoms so we be ka me akra me ka na num nka de ze de wa num no bo but ye wo bibi o ho a ebe mu ahu ana na wotwe nyina yedi nkomo afa halitosis ho na de ye kan nyina na se enka wo kasa ne fi wanu ba ne akire mu se enka no bebre ma bebre no ano obi wo a bohwe mu no na yade bi na de sa de ne ba obu a ne fi ni minim obu a ne fi na herawa obu a ne fi ni kidney obu a ne fi ni liver obu a ne fi ni yam obu so a ne fi ni tirim so ho enti nya se proye nko an obi sin ye fita o kasa enka na ye ba no very offensive so ho na apart from say enka be free wanum beba wo kasa enka be free wanum beba wo so wanya halitosis no ye ono ma bebre wa e be da di a mo be mu ahunu say ma hwe ni yi a da che menya halitosis ni bi sa no mani bi ni say all the time wo ho no wanum aye dry wo ho no wanum ye dry all the time aye very careful wa hwe abedu me bi no enne wuni manim wuni anim kan bi wo chena betimenya wo ho no wasum kekaw all the time hweye wan hwe ya betimanya bi ana o minimu kekaw you very careful ana so wo ho abon se de bia o hene mu ofini nsuo obu ade bi okwa tissue wo ya no apepa wo ya no aye de bia wanya cold every day wanya cold say ni pada say ni you very careful wan hwe betimanya num ka ana obu ho kwa de bia no yi flames obi didi kura no a wo jai yi flames obi kasa wo jai yi flames one ye careful I hu ade kura de bia frequent flames ba obenyi banya nka obi ho de bi odidi na adwane je janabo odidi de bia na adwane je na obo adwane ne boba obo na wo kesu de bia bon se egeo say nipa na you very careful one we are betimi anya ade efe ana say wo obo etimi ya wo ya obo hyehyew you very careful ana say wo de bia bon se mframa je na wo yam what you say ye no so you very careful say obetimi anya ana so obi wo ho a bia bo so wo ha na moja firi wo hwini mu ba wo ho na moja firi ana so obi wo kwa na oyi flames abo se moja ewo mu ana wo sha no pa wo se moja efiri ebia o spete bo se de bia moja efiri o minimum eba ana obi wo kwa otintasuo no antasuo no ye very thick eno anye flames ba wo so ontasuo no aye thick mesrew you very careful one we are obetimi anya ade efe ne se enumka ana bad breath ni bi Endpoint Homeopathic Clinic wochena ye behwe kwan a me bad breath ni bia ye betimi ehu no de hawo ebia say ye stroke say ye prostate say ye awo yade bia hawo bia wadaroma fa number ne ye mre ni sua ye 5 minutes pentiment mi anka de hawo bia bomode fa number yi na ye ni nkomo 0244 86 70 68 0244 86 70 68 0244 86 70 68. Yada se Dr. Duboaten na waka na ochina nyankopon ya adom akan ye ho na ye hwe ho na betumi anya bie na ne treatment nso yemfi ye ho nyim number no ode ama wo screen na senso a egu ho frɛ no apart from the yeka ho asɛm bibia ha wadwo apomudin mu afrɛ Dr. Duboaten a obejo so ochina nkwa ho den wo ho afia amankwa tamaklo ye besehia